Ayefo yesama mu nyina akwa babim eba NYANSAPO kasa mfonyini so wadaroma sede mu nim YouTube na yedi ye dwuma wo honomo wadaroma bomoden na samri ya yatena se yi subscribe fama yen sede be ya woremfie bomoden na like bomoden na share aya akere wadwen wo nkomotwetwen na se fama yen na enema enko ene yasato ache abrewa poma biem wo ni fie sede mu nim no abrewa nanse na nka ne ho mfa no enu nti na ma dwumadi no ne abakwasem no na eye atwea sensen kakra wonya abrewa poma ete se wonya Asanteman book wono ya Asanteman nwoma book no wono na wote ye nchen ti ye ba ne abekenkan bi na ye ba ne nchen sa ne ye kenkan a ye wo nafa page no ba bia ye pese ye bie ne ye kan ye ene ba bia ye pese ye bie ne ye kan ye no ye bobo awuram ne akodomaa na ya ba Asante ni aka bom Dormaa ni Asante na yehu Dormaa ekire sei efehene Dormaa hene Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu otosumienu na nsen mfonyini bi gentena ha na ebopata biribire sapo asoche wo social media ye ka dehye sesu monto sipuani na nkrofo age wo mo saka anwea ama wo mo de nsem akese na edi etudwa fa saa eniema ehu NYANSAPO sabie kroto onye obagimifo enisane obanyansafo enisane enu nti ne yakwa akote yaye din na yete wonoma yenka ho asem bi na yepese yenya enwoma na nkasa ne biom ne yekenkan ye na okire yen na bose ene ne efire ene ne ekwa ne ababedu sei enti ne mosomfo abusuapani owusu aduomi ene NYANSAPO hwiw no dwumakuo ni nyina ne adwumafo na omu ye adwuma no yabo apini abrewa na yene ne ebedi nkomo na afeye no saa nsem no ene yadomusuko ne yahu ne poma sibre yie pa abrewa mene mahwefo ye moakwa aba ya eburu ne mpomu te sei onyankopɔ otumi ne madawro man mo mpaebo ne da so te ase ye de nyame ase arefo mohu abrewa poma wono na ene ye bekenkan ne bie na afi yesua ade nti bomoden na subscribe sisi amam ehia pa abrewa ho mfa no minum ye nu nyina ye betimi aboa ma abrewa pom din na timi asisi so sanse ngumen ya nhwe ye na hye minum ye nu ye ho be kire pa abakwasem ne bebre ebe hye akwa ebe ha adwen pa sanse nsem ne bi wo de tudwa ya ne mu odua sabie kro ntompemfo monim anananom ne ahemfo bi mpo aye asumasem de ahinta wo ma omunim na ye de ne masa ngumen ehye prempre ya ahode wo yi yemwa na ne mentim konkanti bibia wo so pese ode bo abrewa bia no obetimi ede abo abrewa fa NYANSAPO so anensa beka na yenso abomoden no subscribe no share no like no akire wadwen na etimi aboa yenso amadane de nyina yetimi atuhyen na enwomen yakenkan bi abrewa yesi yenkomotwetwe na se na nansa de agentena ha na ebopata biribiri efre bibi social media abefo kwan so efa soto nkra na edi nkomo ema no eye akono so basahare so eye Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu Dormaa hene oye mfonyini bi emo de betu dwa na mfonyini no nkyerase ene ntintin ntia wo mu se ese wo kire Asante mu wo kire kumase ne efiri a ebenya edi nkumase Asante ne efiri ama eno no watu akyea ne kakra ama ene wage ne ho gyina pa ewo wo mo a wo mu firi se wo nim de ewo nsemi social media so wadaroma ansa na kura no edi Osagyefo ase ekire sei Osagyefo no ekire obi a wokọ okon no wakọkasam akodi nkoasum bi mu nese wofoforo ne man akodi nkoasum bi mu no wofoforo bi bọ moden wetimi akwaji wo mu firi saa nkoasum mu a ne yefre ne se Osagyefo ese wakọkon akọje nipa no ayakodi esanimu no akọje wo mu wono age yenti na Dormaa hene Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu otosumienu epese okonkon bi a nenso kon yi ne nkyerase no enim sanse ono ankasa ne de hye baako a oye twerofo panyina bi de akire de ma MPP amanyuku no na na obiribu ahe aba bonten de abatu dwa se wato petetu Dormaa efire hene ene baaye ema eneyi ono so akoye ohene wo hoi yo mi dawase Dormaa
ye ka dini Dormaa no eye ohun se obi a edomo esa no na obo bra ese wo bodom mena obodom mena edomo pam no wo tiamu esu tiamu okro ese wo de domna na ekro edom no a wo ye yesanko wo de be twiafa bi mu so wo antim tiafa de wo de bra na ekro ti sa Dormaa hene no wo de Kusi wo de Kusi enti Dormaa kro no e friend Dormaa Kusi o hene no Dormaa Kusi idi na to so na ye bra na wo obo wo konya ba bi so ye no a che se ho no wo koduru ye no onya ba bi satae na ne ye ho no aja medi Dormaa ene beduru ya enti be kire mu ama wo hunu se ye wira ene kwaji wo bu fi sa akiri nkoasom no mu no a wo mu ne Abidjanfo no na ekoboso no kwaji ne baaye ede ne ba Kusi ehene wa no abrewa so bodum arefo abroguma o egu nsani na etikma kodue na beso abribra abrewa na yese de wo kan ye Dormaa Kusi enye mprempren ohini ya wo hoyi na emum eye ne nana debi we di Agyemang Badu di ye wira na de Kusi ano ma no enti Agyemang Badu no a ye wura kwaji wo mu no a ese afiri nkoaso mu no a wode wono no koto so no na chese wono no akwaye Osagyefo wo esanu mu a wo mu kwakaaye no waje enso ye wura ne bo ne chi Dormaa okwaji ye no no a de ne de hie Kusi ho sa Agyemang Badu no wo mfiri Dormaa fo no nti wono no achiri ene wo di second ya ba na se wo besa ne mra ne ho mrane a mrane na wo besa no e wo wira a eye wira wote kokoso wona ne dia pia abrewa na yese metiase a sa tete Dormaa hi na na wa Asanteman temu a no wote sofola ha sintre so ene no wote sa Asante ye nyina efiri ba bi ebeduru ye no enti bra wotimfo mo hyehye ya ye benya Asante hene bedi Asanteman mu ha no wote sintra so ha se wonsom no Kusi no wose wonsom no Dormaa Kusi no me ka kire wo wonsom no nana no maka Dormaa ko no ase no no wonsom no wodi ni kui be ye mre nto asem wa ha se ya besi ni so ya Asante hene no wode won fa ho kora won ka ho nana no wotena ase ne ese da bi ni ye betwa pom amana abese nya tentene ye di ye wire si wo so no wo hwe menyi wo menyi nyina adana be mu Asanteman nyina adana be mu ne kwa be so na wo no wo betena ha no wode wate no ho wo te ne ho so wo Asantini ana wo ye di ni nti ano petututu bi na nanu tu no so sa ne dom a ne eta ne chi no e fa totoy ti afi no ehunu sa no odin wannan okoro nambare kese so when we say e kaka sa bi say tu atobare Asante baby obi duru bia na obi aso aso no wode bra esi Kusi na ekoro na woto Dormaa no wo ko ya chese baby okoduru ye no woduru enyimfo no no kwatana ho enne do kwatana ho enti na wonom ne ye nuanom Burkina fo ne bohye e wo wo ho yi na ese eyedwane a na wo dwane a edom a na sanu no e ho do kwahye nti ekire ye ne ye wira sa adwene ho se da bi enya ade obeba sa Burkina fo no afa no no ye ne de hye nti ye so sa agene de be ka Asante ko eni ye wira sa aso no ko je no
dia nananom si wɔ Dormaa ko ehemfo aye kɔ Dormaa ko no ebi ne ohini ya dikesi na konwen ono okubi dikesi na okɔ ni bi no ono ne efiri no Kusi ohun si ntini na ne ma no ne ayinum na ye ho no edini besime nu na asako wonu gina ho se wetimfo ofa yoko hene okokun ni bi ti wenya adom bebre se bi kurom ha krenchiri mu ba nipa no bi wa ha wona wode ye ba ha yoko hene simfo yoko hene enti wo mu resa akokon eje Dormaa fo no efiri Burkina fo no mu no wo mu sa gye beka Asante ho enti wo timfo ne dihia no wodi mu tintimai pa no Agyemang Badu no ne yedi ni sie hene wo wo di kan no di si sabiri de Kusi na wu dada enti Agyemang Badu ena timisi we otumfo ben penso ne ye ke wo se tutu e kon de ifi se tutu pe e kire ya wo mu e ba ye ni nyina na wo mu boabo enipa na no e boabo enipa na te de e ba ha be kan Asante ho o se nkuransa eye Asante utimfu wo ba to ya na ne ba na wode na Kusi sa na wono Agyemang Badu no utimfu wode Kusi ho kire se yakwaji wo mo firi esem ye kan wo se ade ya obi a wo kasa ade we meye no wa ye wo se ye no oye wo se ade a oye yeso wo kan wi anase ni wi da fiaso wo ntemenye ti wo se ade yo Agyemang Badu no wakwaji nipa no efiri esem ti wakwaye wo Osagyefo eni wonya amra ne yito no ho so enti wo se lawyer di o se judge o yi a wa bayi de wo kura wo ye na di esi tete nyina o nka hunu bi obiri ye bo Dormaa hene monu an ekọ ba ye ekọji wo mu na wo mu ba ye ni o nka na sa abrwa metiase a eneni na nyina no Dormaa eda so som sikadwa ya Dormaa som sikadwa onyina te Asanteman te ho ka Asante ho Asante nanka wo mu ye henefo so wo nye Burkina fo enu wo nye French fo ye kasa obi ye Oseadeeyo ana Osagyefo a obi akwakasa mu na wo a obeyi no he say abrofo bedi ye Ghana yisui Kwame Nkrumah na pere so a enti bra Ghana nya afa ahodi no utimfo Osetutu ayi prempe de second ona wodi dinima Kwame Nkrumah se oye Osagyefo isa abrofo no e de ayem koa na wagye efiri obetimi akosa e de sunkunim won wo call ya wagye yen ti no de sa bodin ni wo ba na bodin se Osagyefo Oseadeeyo kantamanto wa ni dini bibiri o ma no Oseadeeyo kantamanto Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah sa netie enti se we do when Agyemang Badu wo ka won ko okun ba bia nkwaji wu bia
nkunyadin ni kunwadin na da no so na saa nkunyadin no so efiri ye wira ho enti se de wono wo ka atimi sem bi a wontimi nyiye wira nsi nche no aka atimi sem fi se ye busa no de ye ye asa adoma no kodi ho ne saa ba ha asem be no be ye de ne doma kodi ho ye de ne saa ba ha da so no wo bo no ho abudin se wo ye Oseadeeyo ana se wo ye hwan ana wo ye Osagyefo a oji wo mu no ne man ne de he Repo asembisa na abrewe bi say you say Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu otoso mienu ene yi wo kire Asante abakwasem kire kwan ye fa so akumase baaye achia no atwa abutu na obisa se so edin Osagyefo no kra no efiri hene ye fere obi Dormaa Kusi Asanteman Asante nkabomu baaye na okoye ne homre ntoasem ete Asanteman tem South interest kumase ya no ye na dwen se enya de awon de wode ani die na ebu fata de mbema Asante hene ene nam so ema nananom ye ne so dom dom di na chie ne benabo a wo kono no wo bo dommena ene ye Dormaa ti wo dwane a wo kono no be kwa kosi bia no ne ho kro na wo no so ato so enti enam so ma ye bete kra se etu atobare no be bia efire no edu abarefo nso befa no mato so no mo de akọ ye kwa pam na ye kwa dom ye no so dom no ene se okopie mu mu osi krom Burkina a eni eka Ghana ho na enso no saa temo no opem so hwe ye no atena se din no se wo ba eye akugya ne na egu ona so asebe ye ntwa ye pepa wo saa adwene hu mienu a o saa kokon ya oji ni film osi krom Burkina esa ade ne beka ho eno ode wono no de doba a oso nanie a e Osagyefo Agyemang Badu Oseadeeyo ode no kokodi hono akonwa a eneye ono akura ma prempren Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu otoso mienu miranim niye waba no ntina kyese abakwasem ne nkyiremu no ye betumi akase enko ye su kono makura wontumi enkyire nsem numu enka ne saa entwa emutu tina nana ye se de etwa wo social media so nyina no enne NYANSAPO betimi na ye gina so na fe yaka mu bia te se wadaroma waye nwoma ye kenkan wa Asanteman mu e hurudu hurada sema Agyemang Badu onim ni okeka na mode yemuni asem bia busakura Agyemang Badu ye tena se we Osagyefo so ne man ne hene ne man ne de he wono ankasa ne man ewe ise wu kuntun tafre dien a woda Asanteman Dormaa we yedi Dormaa fo no wo yedi uni se ko ya eduana efiri Dormaa eduana efiri Dormaa ti Asante abeka Asante ho wotimfo agyemo eduma besi enti o se BBC na mokodi baabi a wode Sagyefo bi agye na Agyemang Badu no a ye kana sabi kwa wo me ne baabi a konwa na wo bedi na afa edin to ho so ka beto so be buru aduonu na akofa edin no na ade ato ho so enen ko yesu aka bi so be ye bibi se ya Asanteman na chese afa de wo be ye bibi se wode wo ho na ebusa wo man a wudi so a ewe eno ya asembisa a ye bisa mprempren Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu otoso mienu wode wo ho o kire kumasim o kire Asanteman mu na wo man ene de hini na yese ahwefo de etwaguo na agi nsire ni na ebo pata bibire sepo asoche Dormaa hene kire mu wo kire kumasim mu ne niema ekeka ho no a mo hu ye ebinum frɛ na NYANSAPO na mo we na dabi ye ntutuma mpamirika panyine se ufiti preko pepo se amoja ena eba ena ututuma mpamirika nso a ye bekwa akwawie nu no enwie wo pe ntina ye bo modern tena se a ye twan Asanteman nwoma buku abrewa na eneye ye ne ne asinkunwa ama wada na die akyekye mabo ntofua na ode amayi enti madaroma na NYANSAPO de etwaguo no nokure no
ene yesane so a yesane epo no ede amamna ha ena yede musie ni asoro so ma remfi enya papa se won subscribe a yesro enya wo abro na enya yenso abro subscribe esanse wo subscribe ma ye ne a enya ahoden na dani de nyina yitimi kone ekofa bi na ye dem ramu share like na je wadwen kire efato man abrewa ka asem bi wo se Asanteman nyirai Asanteman wi Asanteman tiase sentine se ebro yare ya nanko no kro free se bia kanananom de ne bekọ akura no no enam timopo ene adwempa a wo ede mankyire ma ho ne Asanteman ti ene apagya no a wasa asọre agina no no enunti obonyansapo nso yabaso a chese enya adwumaso enya adwuma ketwa ena ye di ne ha no no eye adwuma mu du pa ti se betimi aboa na dan nyina ye wurawura mo de moamo nkeka ni enya twipiri Asanteman nwoma no ni ebie mu a ni ye kenkan a ewo na abehunu no kure no baabia ewo nti ba na wonti nyansapo enka empere hu si abotre ne bresem wonu ebebie nwoma mu na ede abram midi ene abusua pani owusu tumi yedum besia no na asoro se ne aye ne kagya bi ye beto aso ebre foforo mma ba